Ɔde bɛma me. Garbage in, garbage out. Of course. Hey, na wobɛnya sɛ ɔbaa a wopɛ no paa, wo invest. Investment bɛ ne kyɛn saa sɛ ɔbaa a wopɛ no paa, wahyia ɔbaa a wopɛ no na wo invest. Ɛmfa ho ne interest a wakɔgye wɔ bank de bɛsi ho invest. Bible sɛ kɔ so amutum abɔ ɔdɔ ngu nsuom na daakye mo nsa bɛka. Yeah, yaw, no investment, no broken heart. Deɛ wobɛtumi na ɔba atena hɔ a wohwɛ no. Invest de biara. Wodɔ obi a ɛsɛ wo spend wo time. Yes, wo time, wakoma, wadwene, wodwene ne ho nyinaa no, investment na mayɛ wɔ ho nka bɛtumi de adwene adwene foforɔ apɛ. Okay, na manyɛ investment nɛ ɔsi no investment, no broken heart. Akuta, ɛyɛ dɛ yɛ investment na wobɛyɛ, not in cash nko ara o. But time. In kind de sɛ bi a time ne. Ɔmo akɔ atɔ bibi kɔkyɛ no. Ɔtɔ bibi kɔkɔkyɛ no ne saa nneɛma nneɛma no. Akonta, ebi a wɔbɛfrɛ wɔn ti apɔ na wɔdwene ne ho ne saa ne nyinaa no. Akonta, woyɛ de a investment ne deɛ wɔbɛyɛ, yɛnya kase yɛbɛdɔ ma yi investment ne deɛ yɛbɛyɛ, woyi firi mu a ɛnyɛ yi no. Akonta, ɛde ade paa na ɛma ɔbaa bi tumi sɔre sɛ saa bɛrima wei mempɛ no, ebi a ɔne no ahyehyɛ hɔ kakraa abuild biribi aba, wakɔnya foforɔ. Most of sɛ the time, ɔbaa bɛka sɛ ɔne bɛrima agyae a, ɛyɛ sɛ ɔne ne tena hɔ no, ɔne ne na ɛwɔ hɔ a, another higher Akuta, another higher higher bargain aba. Higher bargain neɛ ɛmpɛme na mentena baabi na wososo tena wo baabi no. Ebi a, Akuta, investment Yà, a nipa yɛka so ho tumi asɛm yi. sisa. Nipa tumi sisa. Ebi a masiesie o so hu. Sɛ yàwɔ siesie mi o ba Masiesie wo ma ebi a bɛyɛ fɛ. wo siesie mi wie no, suban bi asesa. O Akonta, bi a mesiesie o ɛnɛ wie no kora no, madwuma asɛe, nti wofi sɛ wofi sɛ sɛ adwuma sɛ ɛde nneɛma asesa. Enti Akonta, na wogyaa me. Ei, ɔntena kɔm no mu. Ɛne mɛku o. Ɛ wo Kwabra, sɛ obi tumi na obi mmarima ne mmaa akɔ out nyinaa na ɔmo ware wɔn. Ɛnyɛ wɔn nyinaa. Ɛnyɛ ɔmo nyinaa, eti you prepare your heart for eventualities. Love no, preparedness biara nim. Saa. Sɛ wodɔ obi a, ɛte sɛ deɛ ɔbaa no te nsuo agya na wode kodoɔ ɛna ɛkɔ akɔfa ɔbaa no aba fie anwummerɛ. Wonnwene koraa sɛ kodoɔ no bɛtumi amu ntom. Daabi, ɛhɔ deɛ w'adwene koraa nkɔ hɔ, w'adwene koraa nkɔ hɔ korakorakorakora. Na wɔsɔfo anaasɛ kɔmfo anaasɛ oduafoɔ bi a ɔbɛka kyerɛ sɛ, "Kwabena, kodoɔ no wotena so a, ɛduru mfimfini a ɛbɛmu ntom no," saa kɔmfo anaasɛ oduafoɔ anaasɛ sɔfoɔ no deɛ, menkasa ne ho da me nkwa nna nyinaa, ɛfiri sɛ baabi a makoma wɔ no, maadeɛ bi wɔ hɔ nom a meekɔ akɔfa. Nti nsuo a menom no deɛ, boss, menhwɛ nkyɛnkyɛn yi o. Nsuo a menom no, memesi dɛ hwɛ nkyɛnkyɛn. Ɛyi na wobɛnya sɛ ɔbaa a wodɔ no paa, warelax na wofiri wo mu adeɛ nyinaa, physical change, chemical change, na wo invest. Wo deɛ anso aba pa koraa no a, wa invest na adeɛ ba. Because of love. Love, love deɛ. Kwabra, na ɔdɔ na ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Hwɛ, wɔdɔ te sɛ nnwom. Sɛ medɔ wɔ bi sɛsia na sɛ nnipa no retwa mu a, ɛnwom bi bɔ wɔ m'akoma mu. Ɛma wohu sɛ ɛnwom no rebɔ wɔ m'akoma mu na ɛkasa kyerɛ me. Nti m'akoma no gye asɛm no na reflect wɔ m'adwene. Nti m'akoma no, wohu sɛ mmarima nyinaa bɛtumi agyina faako ne yɛn nyinaa yɛhwɛ faako saa, but ebi a barima baako bi deɛ na wɔhwɛ baabi. Wotumi sɛ wɔhunu sɛ ɛnwom bi rebɔ wɔ hɔ, ebi a na yɛ adadam, ebi a na yɛ changes life, ebi a na transforming Ghana. Nti wohu sɛ wɔhwɛ hɔ saa, wɔhwɛ hɔ saa. Nti wohu sɛ bɛrima bi bɛtumi agyina faako, ɔbɛhwɛ ɔbaa bi saa gye sɛ wopere no ansa na n'ani aba ne ho so. Ebi kura akɔte hwɛ. Yes, ebi wɔ nso a yɛ twene. Ɛyɛ nneɛma mmienu, ebi yɛ nnwom ɛna ɛyɛ twene. Nti deɛ ɛyɛ nnwom no ɛna twetwe wo kɔ. Yes, wohyia no ahu sɛ nnwom no bɔ. Ɛmfa wo ne baabi a wobɛhyia no, sɛ wobɛhyia no kaa mu, sɛ wɔda adagya, sɛ sɛbio waboro, sɛ wɔyɛ dɛn, wohyia no wobɛhu sɛ nnwom no ɛbɔ. Na saa nnwom no ara no ɛgye so ɛwɔ wakoma mu, na ɛgye so wɔ wakoma mu so sɛ meyɛ abɛn ho, meyɛ abɛn ho. Debate bi kɔ so wɔ Kɔmfo Anɔkye.